Oba pa na ete sen. Radio adom na unsoe. Adom. Da ya mianse. Ewie yenka bi nhyem yete no apie hei. Amane de boko. Bema bi afa kwan bi so age mesika. Na sika na oje ye ne so. Ma twena mensanka. Na mde abedom. Da bi onye meku. Oh boy. Onye me boy. Unua bema. Onye me busuani. No bi onye wa busuani de esi den no timiji usika kire mu kire. Na makwantuo so. Mesemetu kwan. Nti efia yetimu no ye ne sofo nete. Enti sofo no so nimu no se ono so bo no homode de nkrofo etu kwan. Nti sofo ne edi ne ho adanse ese obetimi aya ama na ode nkwala bi kura ekọ US. Nti nkwala ne be kọ no mususua. Tijise yenye obi ka ho asepanyini na otimi edi nkwala na chi na pevesa ama. Nti wa process nkwala na wi na yepe obi a obeka ho. Nti ene one ne be kasa na ode me aka ho. Ampa so one ne kasai ema ode agent ne number maame mame ne so ne kasai obae no o kirechire mu saa se ne ma kirechire mu no yen start processing no send no passport send no way de ehia bia ese ode ye processing ne bia me send ma no oye bibia tum edu da me nkonkotua visa fee mi ana me kotua visa fee no na aka data e de beko interview enti ebedu interview no na ode betum mu se interview no yenko no kwa before ye beko interview no gise unu obi eye nhehye ho a nipa ne ye adwuma wo embassy ho ono so beje ne de nti gise ye yetue sika ma no ono beje me 80,000 nti gise metue mu half man half no no edi atua ama nipa no wo ina wo embassy ho no na ye ko interview na be ye back door enye se ye kwasan lai akasa tenten na nipa na mo ko tue sika na ma no na be ye interview ono na be interview no nipa na ko tue sika na ma o se ye kwa enye se ye kwa kwasan lai e be ye back door nipa na ya we se ye ba Ghana problem ne connection tem bia ye pekwan bi e be fa so ama de bia ye fo ama ye aye easy na obi nso de adwene tetrete no wagie sika no wadi enti e be wie ne nananom na ehunu amane enti akyerɛkyerɛ ese nka ode me fam e bia wokwa kasasei wokwa ye bebusa wei sewei na me de share documents no mu wokwa wo bekɔ ha sa kyerɛkyerɛ ni nyina wamfame amfam na se invigilator meba invigilator was a supervisor akro no se also o hya na funu mu nti de kyerɛkyerɛ bi o na ahia mimi busa no se bra kwadwo na ye kwa questions be no mbebusa me di ka kyerɛ me na menye practice ofie also wo daada wo kwa back door me ma hyehye medwuma nyina awie me na ye frɛ me kwadwo me na ye frɛ ma somasi no me na me ye obi visa emfele kwadwo o ye den kan bi kyerɛ me na ye frɛ me otibi ye visa ma wo kɔ se ne ye wo pɛ kwadwo the traveler da kwadwo o samrani bi wo hɔ ana ase de ɛna mpese mi ene ni asem no enti sister metua sika no ema nkwala ne maame nso so gitun so no so atua ne de nti akada ye be ko interview no ye kodu interview no back door bi anim ko ye sim lie mu pa ebu so na patim ye questions ano odin question be ni bisa na no ebusa se wo ko he nkwala ne ye woden na me so mo ye na wo ko he ye ko US nkwala ne ye woden nkwala ne ye me antiba but no mo nya obrama omu da bi minum be Ghana connection nkola na ye me brama na obra no wo he me so owu na nkola na maame wo he ho no wan kyere me se nkola na maame so wa America ho bet nye nkola na maame na file ma nkola no obi foforo enti nkola na maame enni din mu enti kyere me se kase nkola na maame wo fie Ghana ha na wo eho nti eho no na ye confuse nso mo interview nso mo mpese afa na wo beto papa ono so wo information ni nyina nti utwa ntoro enye yi nti na eho na akoye confuse kakara enti me ba na me se bra nhehye na enye sei na wo kan no nti me sika no pam no twa mo say 80,000 no man tua ni nyina me tua mo half me ma no 40,000 400 million 1,000
meba ansa na meba nyabotre mami na adi me tum Ricardo me pese me bisa se mo start process ni nyina no na osika bia kom deda ya start na Mexican ko enti meba nyabotre ai ana mi nya adwuma na beye da bia mami enti na me da bada enti no mo start na wunya ntues ka bia until time wa wo yes we ko interview no e na utu ya 40,000 no ya start ye no o ma me ko tua visa fee 3,000 ene se wa na ko tua ya na me ko tua se ankone ho okay enti ye call interview me ko tua visa fee ne ba no ansa na odi betum se me ntua se ska ntimi ma no 36,000 for the for say odi ba ko tua back door no enti na se nu 40,000 enti akoka visa fee ne ho a e na osama me tua visa ma me nya en confuse wo ho visa fee no e ko bra ne ho dabi nti fato nchen okay de e ko ne ho ne ye ka ho asem no okay enti de e ko ne ho ne ye ka ho asem de ne na da na wo ko interview no now connection fee na wo je no oje sen ne nyina ye 36,000 connection fee ye 36,000 okay enti process ni mu nyina obo ka sei process ni boka 41,000 nti ye yi visa fee na to nchen ko eno de ankone ho nti say aka for say 47,000 aka 36,000 wo de be ma ho nti say wo de aka 36,000 okay enti ma mimi sa wonsem yi wo ya adwuma ben o Ghana ha me medical to kwan ko Kuwait nti me ba ye no na me ye ba ne aduane kakra e wo ahodwo ha no na say wo ba betia me ye biem me ye se metu kwan nti me gu no okay nti before say obenya idea say opese otu kwan no na wo ba ye chop ba ensa ka ho ensa aduane be sa na wo ye am ye fried rice jollof ene spin roll ne shawarma tilapia ene yeto na ade nti na no na sa ansombo ama wa opese otu kwan na kwantu na ne wo mani so tina nti ba sa na ne wo tonton ne ama bi e wa adwuma na ho e na wo de hu sika koma kwadwe ya ye kana semi ha Eden on frɛ kwadwo na ne ye hwensem nim na ye misa no ye nti ono nso so kwabrane waje obi sika watwi na so ntem waje sika na di sɛn 1 year twam afie twam o se die nti na on fama ho ototo papa so o se die nti na on fama ho onye na adwen wo frɛ na obekasa sese ne obetua sika na ma wo ye kasa wie ya bet onye na adwen o de phone to wa no ano wo frɛ na ofa me pe statement direct statement ya o kasan o si oba kama to yam metua sika na ma me twena kosi se me hu se wontua nti me ka je ne se sika na me kwaji obidie nso kan ho enti no tua sa sika na mam 20,000 na me fa nkoma ni pa no na asomdwe mbra na me pe bibi enye ma me ho because me ntime enenam ho sa ma twen na 20,000 no kura no enti enkwala na omoka ho na mosi muju kwan kura de omokoi ewie interview no bi akọ no be tina chese wo interview na ankoyi nti na wankwa na nkwala na anko kura na anko dabi da ya ma obi avisa na sofo na o recommend kwadwe di ne ma wi sofo na ye ne na kasa sisi ayi onu kura mpo same baby a mekwa me sabe kasika because ono no woni na ani no kore se ne ye nhyehyɛ no nya saa na ode na fa na da sofo no watwe na dida watwe ono nso adi se nya me nkwa na sofo na de na ma na sofo no kura wa ntwa ma na de anya sase me ne nkrofo bebre ama no ni nyina o ma obi anko nso waje mu nyina sika nti nya me nkwa be me de na me presisi ya ba te se sofo ne so ayehye wa yehye e wo boy no nti wo hwa sofo ne san na akodi ne ho sofo no sika de mintime nkyere ena nkrofo no sika no mintime nkyere but waje obi asika ne e bo apai o so won fa eno ase ade ne picture ato so ne ya trend no na obi ahunu se we nipa boni ni obefiri boni ni de omunya wa fa ne picture ama me de bai mo fa nto so igwa wa na adene se obefa senka on delay won bolas lase kura ya timu ye nyina nim se kuro ni mu odin nanso obi mo form ho adene se on pese mutu kwan pe Ghana ni ji obu kwase obu fa so enti ama nana no manya adwuma ye
kanananum ti nwuram enso boni nti yakọ pagya wonum nyina abeka nipa ho ene ye bre nanso ye sore ne yete faako a se nka enye ni connection man bia on net way HL tourism TV and radio na oye aduma o TV ne radio no yeah before TV ben na wa kra so ho baby but oh ade we no obed mesra slice no ade we ne to de bi e kwaso a do se nipa wo tu kwan o blame ni bebrenye ye ebi ana niama nkoye ohun ne se o park ne niama no otu bata na niama be koye na nso be nwa so akwakohia connection man nipa boni ni no de wasim asem Mr. Champon ye monitor ne nto ne nkra na saa nsemu na wodi afi ye frɛ na wonfa no na so woni nkyeremu bia enti won trend na wiase nyina hunu papa panyi ente se niama bone a wote kure mu on the wo fa ni nyina toto so amu hu na maame aduma na ai a picture ne dos fa hu nyina to wote oba e na wo ye oba sa American trend tu kwa me testi o testi antimi ba na niama mo ye din wa ama timi hu say me fa tu bata me mpesa the pressure ne be ma wo enti na mde me focus akọ papa yi so but the way awo ye no nyame ya adom me wo ba kuma bi na me ya me de me ma pressure bi ama what kwan ni bi da ekoyi anka won sa ma reverse nsa me sesangia enko ba bi foforo ma obi nkotwe wonni oh eto de bi Ghana ba bi enso to ba bi a oba besie sika twitwiridie na ba ma ne tikoto te wa waje de a wasi ni trasi mi afon so no Mr. Champon me ne sofo no nkodi nkomo kakra Papa sofo ma han na gudu manya hwe ka no wai Papa sofo ya mo ha me pa cho me di so me pa o cha wa wi ai fa cha yen se ye dwa wasum ye fra me nana ya se wa me ye adwuma wo SOMPA TV so ewia ya ti asem bi ayani anyi ye nwia ba ku bi aba wo se ye friend Elizabeth na wo kire mu a na oso ya kwantu obi aba na ni so akwantu de minim se de adane sabi wi e ba wani so na se wo tasetase ne e won hu nyina de aye kwan yakọ enti wo ye na ose wo kire ne se oyeye na ose wo kire ne se unim obi a wo betimi aboa ma na sumu adwo no eye kwadwoko man yi ena ne eja waye sofo oji wudi preko pe ena ne ntese nkuku ne nkaka nyina okoton bie de ma ne se kwadwo mfa ne nkwa US papa sofo besin ne kwadwo ye de to ha no de ato ha ye de to ha no na meti da bi ebi ana papa sofo nim kwadwo yie ti ma ye mfrawo na ye musawo na kire ye kwan a wo fa so di nim kwadwo ko man ya dia de wi ya ka se dem se mam me fa so wada ma ai fa cha se de mu wa asama kana me tini pa bisu am se dia ne wuri sama asemi e ba no one ho no se ni bi ya be dancing sa na abranche nem se abre eno kredie bi no ma bi anya ju ama sa no ma wi na aba Ntabi o tere nyina na nta me ka to abranche wa frɛ me o mo frɛ no wa frɛ me se SOMPA fo afɛ na already no wa ka kira kwan so de sika be ma no ni ndi ntia eno ma posa kwadwo koma na frɛ wo awie ya ka kira so onim nie nti ode na ba SOMPA mo frɛ no a so ka enti sofo mami mi say wo susu se na ofra wa ye den because minim say in a long time matesa wo kra wo sika wom a won sanka enti in a long time no and enti na wo ofra wa ka kira wo say abaya ndo wa ba so onim nie enti ode na ba SOMPA me pa che wo susu say e ye bie be ntira because I know wo kra no sa wo de waka me ba so say wo kra no sa kwadwo koma yi wo de waka bebre na sa se be bia no eno man nam no e nyina no em se nya bia ye tano no ana me kwa bia asam kwa ba be duan se me ba no waya ade pa waya ade ye ka se obi enyo cha waya ade a enne etena na wontimi ni bo se no so eno ni ade a
akɔfa wɔn nyinaa ba esi amano ka de ti ɔsɛ ne nim sɛ ohun sɛ wa ba bɛ ba ho no ɛna ɔno no yɛ sɛ ɔprɛsɛ bi obia no ɔhyɛ dem sɛ next week ɔsɛ da the well do make us say ɔsɛ de wa sɛ bebree a ɔsi bi so eti sɛ ni yi omu na so a ɔnyɛ na so die mra ɔba me frɛ ɔba me ba na ɔwɔ nkyɛn ho bi am sɛ ɔno asoma ka se mi no so okay ɔmo ba the produce one na bi on pese ni mfoni ba ba so na obedi bo se a ene na afem bi atoacha enti said o Canada si o mi na se sa perete na me se sere no want to am find aduma ama we nyina bedu na be abeti papa sof me pa che o Kwadwo Coleman wo ha wani odo ka be sen adawruma yeah, me can see how down there. Yes, Papa say won't to me Kadia. Any na me nim relationship I want Kwadwo Coleman wo. Hello. Me pa cha wo obuo me ni bie kwan so. Enkoma me ni wudi nyina me ni wudi le say. Me pese me hunu say na che say woni connection bia woni Kwadwo ni connection bia ba se wo confide bi won komo we mu na kire se ebia na papa so fo woni Kwadwo Coleman e wo connection bi we ba so ma me enkan sa wada ro ma na ekire ye mu because se we kan go ka minim nti a wudi okay me pa u cha the American say se nipa ne go ka me tena se na me dwen ho a minim nti a wudi figure amount ni sie wo kova no ana ajuma oya amaye no na ajuma na nyi peye aha ajuma na nyi peye eti se sia no sabe obi bua obi amana adivesa adivesa amano visa si yotia wo den da kodaka se no watia obetia fi visa anse we nyina no ya tra se na dika kasada sabe be ya asundue betima ba wanti de obetia fi mu no fa de akara ma no na asundue mra eti wadaruma se ubusamia enoma ni nyina no yemtumi agina fidie so nka me fra wam se wono anu se ma kwara tene yem se de o ka se mu betima kan sa de akere mu atro bia ni se me ba ni sikere ni ho eti o ka sa o kan se ase woni mu ayi adam ne ntem for se de man ka sa e sa na o papa meba ni enti a me ka sa na ma me nkire wo mu mi susu se mu nyina na musika akwakodi Kwadwo Coleman ho a ebi a wo kra won saka wo de e be ya wo de na se me ni wudi nkomo na me toto wano kakra na ekoba se figure amount e odede wo ka no wonti ni disclose a magene no e be ya me se ebi a na relate to Kwadwo Coleman eno ne ya me ma de nkire o e ba so tie aha me ba na woti radio so be ya dancing e wo sa kwan no so enti me so ye ka asem a ye ka enkrem be bi e dane e ato me mpese so wo ye yi a ka sa so mu na kenu be bi adu no ye di kan na ka sa wantie ba me mpese de Kwadwo bi ada bobo no e se be ni pa o ye no fa se yi a ye bia ye nyina ye ni be na afa asode baba ya kasa o so betie edinti ni nipa ya boama nipa nkwa jaye pe sen be joka di de trust me bia emfa asundie ma sebe ebiti me kana se ndi o mu onya wie na se fine media mu so mfa ma me a onya onya manenka na me pasa asundie benti na me use sa san kafe ehunya ye nfa no so na ye se be bare digete yo yate yada se unya ye ho bre yenso ye bekoso e de akire because Kwadwo entimi mfa obisika titiri oba tansika nisa abra wakwa hohiehiem enti yeda wase pa sofo ye bekoso e de akire na Kwadwo twini mu tan ne betene ye pe sika ne de wo so ode mama me no sanse oba sika de yenye na ye ntena so na ye mfa nni oba sika wotafre ho da obeka no na wafe na ade de ama ne boko nti papa sofo Awurade nhyira wo yeda wase se onya ye ho bre yo enti ma me sane a wotete no no ano papa no kwan bi e be fa so e wo so ode usika ma na wo se ye fa so e ma timinim se me ne o kasa producer no mbedi akire na kwan e be fa so ode usika ode ama na
senia samre waya na adwene se ka ne picture e meda ha na mo waya wa adwene se ye be fra oye mfa bre ne waka bibia dada na bedru last minute na sa wo de wo ni bibia ka no enti na oda so nti Ghana fo nyina wono mmere kwadwoko ma ne e ka na asem wona eda so yi connection ye betu kwan no sika bi wo ho a ye kan US kura dwane sika ke se ye ka wa bonya 200,000 aboka kura bro but ani na nya onu nsam na afa da bi kwadwoko ko ma na asem ne ye kan e ka wa bo won nsam edu 100,000 da bi US na nya says kan ye de ko Ghana for connection na me de ne ka o say you wie adwuma ne pay a ka mesan tua ne sika nti sen na na card be so ne so say bi se ne me bo ka ne duye ne na me wie an ka mesan ma no 40,000 na me san na me twa me ticket o ka ne mienu wo a san ka ne nyina na me ko 100,000 no aha 100,000 ya ko US no ya na nka ya ma ya gene no no so obeje no enti obi kura ye to na me meti na me kira wo say 100,000 ya fa nko US sana mpesa wote wo ho asefa enti oba ne sana wo ka ne say wo say ohunu say something is wrong epa ni say dia de bie benya obi ebe obebu yen saa o de bia na om de adwen kese akwohye kokko achi ni ye kakra no o fa 80 fa 40 bra bibia successful fa 40,000 ebe ka ho meza champion yentu afofrofo na papa ne sika no ba bia wa mene a won femfamra nana ya